Yɛde fa bɛwɔ so dwumadi ne brɛ yɛde ka de ato anim sɛ yɛbɛkɔ akɔgyina ɛyɛ ahafo na yɛde ɛhɔ nkɔmmɔ na ɛbɛwie nkɔmmɔ no na kyɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛhu sɛ botae ne sɛ ɛnɛ region after region bia no ɛsɛ mpuntuo tumi ba hɔ ɛyɛ sɛ nkɔsoɔ tumi ba hɔ na nipa a wɔn no saa ɛyɛ bia hɔ no so no wɔn asetena mu no so no nsakyerɛ kɛseɛ so pa ɛtumi ba hɔ ɛnkyɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛkɔdi nkɔmmɔ ɛfa ahafo region hɔ unia ofri ahafo bia te sɛ me ɔman hene kwabna sante ɛnɛ deɛ me producers ayɛ me no me a me bɛtoto me mpanyimfoɔ ano wɔ hanom sɛ nti ahafo man baabi afofoɔ nyinaa hye nyinaa wɔnyɛ krado na nkɔmmɔ titiri a yɛbɛdi no ɛmoa na ahafo ntimi into ɛyɛ empɔn fa bɛ ɔso dwumadie DBS roofing sheets adaroma ane yɛde brɛ Pan African Savings and Loans nso wɔn aso yɛasɛ ɔkwan soronko so kora Vital Milk ɛnso ɛkan ho Franco Trading Enterprise nso aso yɛasɛ ɔkwan soronko so ma mensi so bie ma DBS roofing sheets sɛ open kyɛnsee papa ɛde abɔ dan so anaa biribi a yɛ nkyɛnsee biara na wodidi dwuma biara no DBS roofing sheets na ɛsɛ kɔpɛ kyerɛ kwan Pan African Savings and Loans nso make out say ɛhɔ yɛ bia soronko a wode sika ɛkɔto ɔno bɛtumi ada oda obeda anafi ɛyɛ Vital Milk nso wonom no ɛma wa ahoɔden soronko sɛ wode bɛhyɛ ɛda no ase na wode bɛwie kama Franco Trading yɛnyina nim sɛ Franco Trading deɛ wokɔtɔ biara no ɛfa ɛyɛ phone ho akɔa ɛne ɛyɛ TV ne laptop ne deɛ kaka ho nyinaa no Franco Trading Enterprise wɔn bɛnya ebi ɛwɔ hɔ nom na wakɔtɔ nti ma menka wo sɛ nnwumakuo yɛadaroma fa bɛwɔ so yɛhyɛ aseɛ no sa yɛgyina Ahafo region. Well, quickly, yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛakɔhyɛ yɛn nkɔmmɔ no ase Ɔman Kofi Edusei ɛyɛ chairman Ɔman Botan Team Association ɛwɔ Kenya ase ana yɛne ne bɛhyɛ nkɔmmɔ no ase bɛyɛfoɔ dodoɔ no nso bɛtoa nkɔmmɔ no so de ama yɛn Ɔman Kofi Edusei Kofi makye anɔpɛ yɛ yɛda so agye bere sɛ ɔne yɛ kasa na biribiaa bɔkɔɔ ya megye mo so biribiaa bɔkɔɔ na ahafo no wowɔ Kenya ase 1 and 2 Pacho mewo Kenya si number 2. I see. But anopay dien komo ane wo honum. Anopay die me denchia bema Adom FM etiefo nyina na atogana fo nyina nso. Na anopay die ensem die ohwa ebi wo ha titulu ya hafo ha no animond eye adwuma na nkasa no. Ensem wa ha pa atete yaudie ebi wa ha na wohwe kuro pa se American company ti se Nimond wa bagana na wo ba be ye adwuma atimi adura hapo Kenya se na ne mpatem na wo be ye adwuma na wentimi anhwe se dia o man mu sitie e na wo dia ba ha sei Nimond ba ha esisie e wa ha senka kuru anka ye chichiri kuru pa se edu mre bi anka samre die Nimond to abaha ifense ye nyamorofo abaha se na ye sise ye kuru dia na se kuru nani bebie ba Nimond 20 mi anyansa oba ye kwan a eda hwidiem besi Kenya ase a wohwe aban so a efa aban fan so no se royalties ya company ni nso etua kwa aban mu nyina ka company no ka community ni benyam fa so kasie bi efiri mu se aha na yetu agudie na aban ma Nimond ma royalties e ma ye de koye nya timber royalties efiri ya hafo ha se Kenya se ne mpatem ha se na ye kwai te se Kenya se kwai na yenya obi a obebua abaya yinani minister yinani abaya yinani se na oni so afo honum hafu ni any minister
Your minister. Ahafo deputy minister. Ahafo any mensi krachi ahodo honum. Ahafo ni nananom ho na aka za ban ni no de. Minister de na me ba so no. Wa bra ye de ya asem minister Frey minister Brahafo minister. Kane Brahafo minister. Sana besoche. Ahafo minister Honorable Evans Bobie. Na oye bono ahafo regional minister. Na ofre otonensa Frey nimont ma CID for befa ye nipa miensa bi ye me o Michael Fiedu say Hafiz Deuda na Emmanuel Entry bi friend wata. Posi for befa mo se mo ye de. Wasi nimont say ye say ye beshi ni mfidie okeka nsem bebre obi so obeshi ni mfidie na ye friend no ye friend no Poku Ajeman enti ye no bia na ye ni no na osi Facebook ne na sefo ne afi omudie koduru sunyaya omo anya nyina so obia no mo se o de anya ye ne a ye nko ye wie no DCE Honorable Anthony Ejei Mensa efre say minister CMla ye koduru honom ene minister ensem a minister ka no a kire say ahafo no bona hafo no enhyeda enhia no na kanya so de ye de ye ho nhia no ana seme na uka na no pa we say obi ayate regional yama ye minister yama ye na bedi akiri ye o mensia krachefo ahodo ewo honom na ye wo mrahye bedwafo nso ahodo nso gina ya na mu ahafo na kan say minister enhunya no na se ho hia no a enka wuntimi nka say ye mu bi say obeye demonstration e de tie ni monto a obi betie ni monto a ene ye say nipa koro no wonso wonhwe ne nhwe ha obeye say o mens no ana wo sojafo no ebe ma nipa koro etua kasa wana kasa semwe Brahafo Yahafo regional minister Bobie mitimu bi o ka semwe wo hifa o ka semwe that time na wo sunyan se obe mo be ye kire dia ene ono so be matu akasa ye ono so nyanhwe ha sa nti wuni pakro beto na okasi so se obeto na nanom wansie do se obeto na nanom wansie do na that means etu obekasa e wo demonstration so obema ni sojafo ni men ha no ka no nti se nipa we na se meta de mani ba beto ne so se nipa we ebeboa na ya kwai ono beka bia ma ye esanse bia on free Kenya se ha ana ntoto so nti no na me de mani to ne so se obeka bia ma ye ya mani ntimi nane so e ma ne yeye na mo ne nananum adinkita ho de ekoso nyina so ye ne nananum adinkita ho ye di ya ka company na sem ya kwai developmental project e wo kroma esenka ni mont asede se ebi wo ho aka wo hwe ye se de nka South Africa companies ye wo honum bi eye kuro no ne oman no ka nananum hwema company ne ye no ni nyina mu no nananum enso empemua na yakodu meeting kura no nananum akoye se omu ye neutral omu de omu dada ntemo wo a wo betimi aka wa asem na nananum nso at the same time nananum mu ne kuro ni hyanwonsa muna mo ni wo mkwatena se ya agreement maye nese wo sign agreement maye nese wo at the same meeting no wo ye meeting no na wo ya wo hu se ase wo ye neutral onka bia e ma kuro na nka bi man company na wo pese wo man no wo je ni ye nti as we speak now no wo nsusuem no se regional minister ahafo ne modern bono enso ani media mi nyini se obeboa epokura Nimont affected communities no sadia na ninsi ni ho no obetimi aboa sa communities no Nimont affected communities any communities ben ohwe ye wo Nimont ahafo north ni wo Nimont ahafo south ahafo south ni bi ne Kenya's number 1 Kenya's number 2 ntoto so jedu wa mehene so ana okọ north one nso so a ebi ne techere efisipa yamfo adroba nti san krowe no minyini se Honorable Evans Bobie behwe se yen no ye betimi akonkai ewo saa when was the last time Amoni minister didn't come about Mohau? Me say December 12 no ma CID for be fire. Last year ye all 9th month no the last time Amoni regional minister didn't come on here almost 1 year.
December you didn't come out December. I know me meeting it that very day. Yeah. Meeting it. Na Oba region ho. Me ade me hu ne da because say nipa no kra no obi a me manim na as a yen leaders na ye leadi eniema bi na se wo ka se obema police soldier shoot to me say demonstration ya obema soldier shoot to me enti me kra no basa me ba won che ba bi a me sro kire because say akoye say as a uko gina company side enti me ba won che ya me sro kire na MPs ahodo no ene eye mensin crash ahodo no Kenya say hona da ha wona na dia in fact omone homoden modern Honorable Joseph Daha omone homoden ba kokwa mu betimi afre no mu akire company no say traka bi a krono ne wo traka a ono watimi abambi opa omla out no mekire MP no wo krumo no omo number omo ne ho modern wo ni monto nsem ni community nsem senka niema panka youth ne pre niema pa bi e dia ba krum nka MP beba bi no MP fanse on de okwohye mala na nye ninsem ni sansensem bi sei sa no afayen but e dura batwo ne de o ka be krum eye daha no na momansi crachin so Honorable Anthony Mensa onunso say onunso ayese onunso eye abensi anemu muka onu ye neutral say no leaders ndie obi aye neutral na hafu no wan na ehwe so hafu so wan ehwe hafu so say eye ye youth no na yaje na nkenya sanka say development pa de nkebi beba kuromu die nkebi mem hafu ni hwesofo ye ni hwesofo ankasa oh no ye mponi ebere you na nchirima eba ne de ya ha ne de because land ni yaji onhu development bia nso wom yensa se nyina adwuma ne nso akoro ni nya bi nye the direct settlement ya daya nimont esisi amaikuafo obi te ne baabi na wo se wo de wo hunu sika wa asase na se na wo betu no e di na firi honom no na wo besi dai e bia ma no e wo baabi foforo be hwe adai eni ebia setenem areho no jinahana yedi nkomo ya nana edutwumwa mrosa Kenya se number 1 hema se onim no minim no pa nana eni de kwa so ma mema wache na me na aseseja ye kan hafunsemi de onso se wo pese wo de kakra bi soso na ohwe ho firi na de aha me kakra nana abrantia o man Kofi Edusei nana se wotimi nkan o se ahafuni hwesofo for the NT na wokasa o se ahafuni hwesofo ya tukro no ajeje mu ana obi ani ho a wontimi su kire no oni obi a osu kire no ahafu adehye etwe ni a ento obi anim adenji na wokasa o tire ofiri hen so ofiri number 2 o so ofiri number 2 sane here wo ho ana ne hema so wo ho o so mu nyina na ho keka na wo fom regional minister ho keka wo fom mensin crash ho keka wo fom Newmont fa ho keka wo fom empanyfo a na na modaroma mudi omanim so ma neutral enti bibia nkoso ho enti sabe na ye na nanom a ewu ye di kuro ni jai no o kire se kuro no so ehu hia ye ne di enti na hu hia ye onu se me hu se wono no o she uniform a me hu 1 or 2 ayi occasion wo Newmont ho ase wono no ye weta no first na ba ko ene di animu wonya adwuma wo underground tisane se oba no sa nipa no wo hefa na ye fani Kennedy demonstration kwa so nyina na Kennedy na di animu ene wonya adwuma wo underground fashaw ye ntene nka bi ono so we no ma hu se ono so ye adwuma wo ho na oyini wo ukrum o ma yini wo ukrum o ma yima wo ukrum na sha sembi wo ho na wonte ase a dienti ana wo mo fa nkoto wo manim na ne wo mo so adwen kire na wo kire no otimi kire a kire no
na yam hihye kakra ne se ene se o minister o se wudi agrod ne men ne beba after you na ya botu a o se ho kakra na ma ne ho adwiri no afi o se ya ye ti se de ye soafo bobie no no bibia amfa ne ho enti no akwan a essay Newmont a ACC ahafo adehye impuntu ese ba ahafo eni mpanyimfo so ese etimi boy ho dawro yie ma yenso ye ho ya akono no ono de odaso gina se otwana ni ntwa ento bi eni beba akwan na sam no de sabe no no kwa ne ha no ye namu no ya zo be se ye no haye ana na hu say almost a platform there Kenya Development DBSA the dia ya channel you say almost comment about a kind of wasem it is a even on here regional minister no move to me afre no na mi so say a kind of wasem no ya kaya ni wa patra ya say no na ya kwan ana ni papa bia so se hapo yan ahaye ya ka sai eti abia na wo kan yan ahaye chew na mi pese ono wo man hene ana wo man hema wo ho dieti na de bi wo ho a onti ase se wo ko jira radio so na wo ka se na nanu ma ye yi a boko ana se chese what did na nanu matem. And yet, I say, woman rights. You can talk to anybody anyhow. And yes, I yet. Almost sure I can say, almost sure I can say, so we person who radio so cry somewhere. What you know, him you didn't ask anything about it. It is a who got radio so now we can talk anwa. Sabe, what do na no man him here? And she said, way our person we know. When you almost here. Ana obia so rap committee bia when you want to be a committee bia no obia rap da so na na wadarma sanko we ba na eko Newmont di sikapudo bi ma ahema mo ne na na mata konya na mo de kame mo adehye anase de because e adwene e wo se yesese sika ne mamu a mo de gum ka buta na ma yire fikru mo amayene mi tikanya ase Minkin ko bia menya ba adwuma Kenya sia na metie na evidence say me makwaje checka over billions me makwako yi a me ne ma de hie die no otimika me ya adwuma Kenya se nkwa me nkuta workers ekura me kuta workers almost 40 as a 50 ya me nyu omu yi adwuma every month pay nkwa cost me almost 500 million wo be wi no ya de hie nti yan ya de hienti ene ya pira dwuma ni bi se de be ya wo muso be ya den enya bi aye ekwan ya sem no ena wadu nkran yi obetumi ahia minister obetumi ahia na na do dan kwa kufu ado se a better things from ahafo sika ya de sai o man Ghana be di ye ni ye free education no ma ade no ebi fra ahafo na eba ahafo ya kwanye ya development isa na nakufu ado ni road minister e de no ya ahafo asemwa ya onu kwa na se so obeka youth no other platform so a omuni DC yidi honkita ho na DC fo so no so modembo atofo mi o mo se mrahye bedwani kwa de ko na o mrahye bedwani na ya fese da ya so no Joseph Daha na de okay na se modembo from crowd no de me to me come wasem bebre ya hemfo but edu ba bia o ma pani kura ba ya se ha kwa ahankwa ha etiaye politics ne dia me ma avoid about it banana wadaro ma se open punto no sabre no afeina wo mo ba ye election afeina wo mo betu ho anamon abanana no na so eduru ba bia ye ntumi nka politicians bebre eti masra ne se mo fra na bu DC mo fra na bu Joseph Daha na me pa mo chowo mo ne o mo ntana se sa asemu anipa na bekani na ba bia medi ho ya kakra ene se asemu na wo beka no me ye shota ne hene kura ni mo hwe
na him anim ho hwe it is a what can into the stand say na nanu makoko omo hote ho a so onim se wakasa atia na nanu mu a mon kan chane se wakasa atia ni kuro mu hene na no we do bayi ebi na nanu onim ho hwe wa hia ye on hia ye sa ya ma osika no wo mu kasa asem na omu hwe ni ye onim company na se bi simple na se company no wo kwasi na ye a o ma hene one snap no what just what they call Denver snap back on you month de babrel this what they call Denver aji approval and then so baba be bo won san wa bo won san ye nyina ye adwuma bi onu ma nso ye adwuma bi sanu ma me se wa nya adwuma onidi ye yankwa adwuma ye didi ye ya ba tira ho se na ATS broni na ye ATS ya kun ya se dabi ATS ba foforo no na otua adwuma ye nika 250 Ghana ya ka ho asem ya se ya mpene edi entina ya won nipa wa ha no mo na ebaji sika no achichem bidi amaye okay eti ya se ebaji adwuma ni bidi aye me ji adwuma ni ye no na ATS tua 250 Ghana mi show mo no na mi tua me kwala aka 400 and na me kwala ebiji 700 ebiji 600 the on pay kwaje 560 Ghana well nana wanya kwanya we dey obebo because mpedodo na nkrata ebeto beni me so me ya afode hye enti abase no in fact me ho adwiri me anukrapa ni nti producers kwa na make no na me say we dey nka a lawyer for kasa I'll recuse myself but na me recuse enye yi ana mo dey ahye me kon se me ya me musa asem no enti ha me yie se me ya me regina asem na me te so unim yewura agbeko azuma minima bekwa azuma okay akopeso na no bemba tie se brenti de bekwa kohye ukuada na na ade ba ko so onta kan se ye hafo ade hye ni nya akwanya ntimi nya adwuma e onu monta adwuma ku no e de na man no so akoye e ha okese abayi eyo dana anu de ye wo bibi se validation form me pa cha wote mate na no kura no enche in fact about 2 months ni ya dey say enkwala no they should practice something me pa cha wote mate etiere na it is almost practice bibia they can do enu nti oma form ayi bi di ama wo mo say omo e practice wo mo enti wo mo die na omo ka say anya surely say ye practice wo mo wi a omo betimi afa wo mo but ye ka tire omo say omo practice wo mo wi na adwuma ese so omo ya eye yie no ni mo nto fa wo mo na ye so na ya so nya den enjoy yen okay wo ban ye na wo ya ha for this year masra wo say ensemo ya wa beka ni nyina o man ye ne nana ma wo mpani informa wo bre na me pa cha obedi ha for 2 days na ye mo new month said ya banie ade na new month of ka fa ho odaro mama me jira radio so american ebi a obi ba ya na ade say e different from the wako hunu ene ne watie obroni kan bibi say seeing is believing and hearing is a believing it is a what me kwatie na waka say wani temu a o ma yin de akoso nyina wo behunu sabe new month ye mfa credo ntum abere bia wo bedru ho no ya ye bebo awura mu no wo se wo ne o ma hene kwamena sante ya wo ye adwuma wa adom FM a Kenya se wan ntu nyina wo firi ho a wo ye Kenya se de hye aniama akoso ni se basa no a egu ahafo anima se ebi kan etu pasa de akoso nyina wutie na dru sa da nanu so committee a mestra wo say wo committee ni bia no so be from one day ne ko wo representative say wo ho o mu yi wo bia representative ma ne baby obi aka na agene de akoso a enye no obi atumi kan all right no wada woroma e kwai na temo no say you new want to necessary ya o man panyi ma yenhu because ye high e say your reputation ahafo e go the free ya say ama ayi nyina say wo pa ahafo gold a gold bi a 24 karat ahafo 25 24 point something karat
eti ni ama papa sira hafo eti sa na nekufo ado ana na ban ata sa mo ya kwan no a o mama yenhu nana wadaroma ni mo to asade asaso o ya kwan no so a o ma yenhu nana wadaroma o ma me dia kakra me di beja wo ne se fa wa so bra mpacho yo hafo na betie na hafo sai a o ma hene wo ka ho nana wadaroma mpacho mate me da sipi Kofi dia nana ka dia fancy ha wadaroma na ya to nsa afre die ye nyina be kwa kotena se na ye bunku nta na hwe se sin to kakra bi be mu a etimi ahye ne ma ama bi etimi akonkai kama Kofi da so aba wai ku nani a kire na nana hema so de nchirimu se aba eni ye yom nti na ye nyina ye presa afo man be gina ye enya ne bono so e da sipi Kofi me da sipa na no no ka bibi se se enimtiabuo eno de mesle no onyim film se enya enimtiabuo ena human rights fema me be gina so no me ni na ke me ka developmental project wadaroma nana se bo nana no mama ne na afi yenko ani muso nyina ya adehye a ifri afo eti efensi ha na yento nkomo no so nyame adema wuku ada Newmont forces o mekasa na empanyfo bi so ha omoti yenka so omso mbekasa enti nkomo ni ntwa ha na afi ye ni team ni nyina no ye Setigo na beba o se Listowell na beba o se nyina ebu maba ye beba ne nyina atonsa akọ Newmont to ne nana na matrase ne ye di nkomo ni why inti mamena CP yes da CP me am half very uncomfortable talking about Tigo di makosha half na media base piaba Oman Kofi Adu say a chairman Oman Botan Team Association Kenya say ana yete me am hima very proud of me hima nana ya educhumwa Musa of Kenya say number 1 hima ana edies yebesia na afi yakotwa ye ho aba ye ba na chese ade ba ko a ye beto so ne bra wona ye amanyosem politicians ye din won ensu bedi eye nkomo ye kwa ba Hello Ghana for Nana Mama Brown